na yenie ye frequency 106.5 FM na wo mo ehun se de akatua pa na aba eti ye kwakoda ye hu adinti obi a wo pe radio bia obi a wo pese radio din sesaba na brabom obi o pese wo tie radio ben nyame obi o pese wo tie radio hunu nyansa obi o pese wo tie radio na wo entertain ne ho na wonya information na wonya education na ye sompa fi se media adwuma no ye botaye miensa education entertainment and information ne nyina ene ye kwakoda na di nyame ya doma ochina e wo dome market yo meba ye marketing manager so na ma memfa baako e ma hotel na eji wa home na memra marketing manager so ne medi nkombo na ye misasa nyame ya doma ochina no ye hwe program no sen na maye ye no segment by segment no maye ye ne sei anopa no be sha ase brebe ye be ye dai e ro ma fa ye fam kakra mate medanse nyame ya doma ochina no anopa no nsia pepepe na bibia ya hwedwumadie na se eti ye kase ebo no ye betie na ye wie kase ebo no ye dwumadie ya fa na Ghana today no Ghana ho nsem nyina ye bo ho dawuro no ene ye be na no ye be chaade wom anopa no a ye be cha bibi ho omo tie omo maba no ye signature tune Sompa Accra ye signature tune Sompa TV ye signature tune wisdom odwom no ye bebo wow ye bebo wisdom ye bebo nwom no ha mo ate na edru every first service akwawie no wo abetimi ato no hampa ya hyehye edintuma hyem edi sponsors in agent anya sam ketu akura ye kra ya picture no na say ya abro so ye bebo nwom no amo ate wow na wotimi begina hoto nwom ne maye hampa ya hyehye no ye sponsors a wo muta ya chi ebi ti sell Leicester Ghana Limited omo de Young Toothpaste and the brush abano wo mo Young Toothpaste na de bia akosi abohu dawuro no ebi hyem wow Bell Beverages aye nim se belako a wo mo na ye ho adwuma ene Bell Cola na wo mo drinks ahodo no ebi su hyem Promasidor a de bia tiwa Twisco wo mo anso na de cowbell wo mo so ne ma no ebi hyem ya hyehye ya ye ne pampe eti se wotimi e kan wo se etere bi create mi bom rant hene voice wo ha wotimi ka se Sompa na trendy o eno kra na wotimi kan yi ayetimi e chewade wow eno kwa wotimi ka Sompa is trending and trending yetimi chewade eti AKOSUA we de mesrewo saa dwom na ye Sompa TV dwom no me be se nka wo bom ma me okay na omanfo hu saa dwom no a se wotimi to a na nipa na ne so be record wato ho a na wa record wato ho eye Sompa TV de no se wotimi to saa dwom no a okay hampa ya hyehye aye de ye sponsors ye de wo mu product ahyem ya san de unsa Sompa nso de be kunafo ene enkwada ene nyanka ye gene wo mu tie ta ache ntoma pa ye de ntoma ne bi nso akyim aye be package ne kama ne ye de ache ntu de bo saa dwom ne mame Sompa TV dwom no na omanfo ente mebono abusiamu ni yachi wo Facebook wo na mra de ya say adanchen yampo no ehwa ye be enyasem ketewa adanchen yampo no ntina enkrofo se wo mu kwotena ho atwen ye eni wo mu ntwen ye ne ba na nwom no won mato me yatie nti ye bekwa wo ma no so ne wo pon cheche kwa akodi nkomo na join ye live wo Facebook no so Sompa 106.5 Accra Sompa 106.5 Accra na ehwede ekoso wo honom na enyasem ketewa makora na nwom no a your manager can want se no yentie bi yenina ye tie Sompa onuntim bi epue opue ya wampu ni kwa o odi eniji ani nkwanhye abrabo mu afutu nyamsum wani daso ade eniji abro ni panyina Sompa TV yabo Sompa ebe sunima Fala fide no to Sompa Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu arada ifisa gudie munsemo ubenya abrabo munsemo ubenya nyamsum ubenya anijie munsem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa dibra ubenya nina ubenya Sompa TV yapana papini su Sompa die e market yapa wow
eti AKOSUA Sompa TV dwumi ya wo boy obi a china obeba domi market God First cold store nanimu ho. Okay. Omo si edi ankrofo ta nim ya Agyeiwaa store na ankrofo nimpa wa obeba no wutimi to dwum we kosia o hampa ya hyehye ne kama edi bibia ewuram aye de bema wo. Serious? And na Sompa niema wotie programs ye bebusa ho asem wutimi ansa obenya achede companies omo ba mijiri se Nicholas beka ho asem bebre eti ye besan so achade because a bit is a beverages say woman ni bra so mo be chade no. Wow. Wo drinks ni wo mu nsuo yi Promosidor for ye mo be chade Twisco wonya no de atwati ama wo ba no wo mo cross na ye cowbell nti cowbell no e bi ka ho Leicester Ghana Limited wo mo de young toothpaste in a brush wo mo de aprons so kra ma say emfa ma no ma say the aprons so kra ka ho say emfa nchema no na ye emfa toothbrush ni paste ni so nka ho eti wo chane de ye announce ye ho bake edi a kire enkranfo kese eti wo hia ye ho a enya asem ketwa ena AKOSUA de anika wo mu se 21st clinic no aye ne wo mo kɔ nakra na no wo mo be ye free health screening from 6 a.m. ekosi 1 p.m. Eye free say ya time for yenyo kapre wo de bra wo ba ya Dr. Sestos ene ne dom wo ho o mo betimi ahyew e say ya base de Osompa ene de banti yabade a ne yebeda ye ho adi sese ye ma ya ma menom ne papa no mo odwom ho nyina no ehu sampa ye gire mo mpom den ho edie se da bia babie store no na wo tonwade a ne no ano no se bra no o ma na ye ntientia wo blood sugar ene ne de nyina ye se ye hwama wo ntie be hwe so ama wo e wo wo pressure nyina be hwe ama wa ye nyo kapra na sa dama eti AKOSUA eye Sompa Osompa ye de baaye no ene ye kwakoda ye ho adidi a kira mansan nyame ya dumo kira ye hyase e wo Dome market first edition no ada market ni nyina nso ebeto ato aso kira ne de say we do God First cold store no animu ho wo mo fre ne Agyeiwaa store e ho no a wo de half ama ye se ye mfa ho na ye mfa ni yedwuma eti wo mra no ni ahyehye ye ho kama na wo nso aba benya ho mfa so e baba mbo ho nsem a ma 7 police fo e baba mbo ho nsem a ma 7 police fo wo mo wo ho a wo mo be hwe se bamba ho nsem nyina no bibia ebetimi akoso wano betimi agina mu eti baba mbo ho nsem a mensuro kura ye ma 7 police fo wo mu nyina beba ho aba be hwe se bibia se nipa ba ho a ohaw bia ensi bibia law and order ebegina na naso enna ye companies wo mo so taye chi no wo mo so se de niko okan no obetimi abusa no ho asem na mo kira ne de se obese hu Dome wo pese hu Sompa ye presenters ahudo ye programs e Dome market and say we do wani chi God First anya yira kwan kra fiara nso de ye ho ye hot obeba obeti say speakers no ye speak Sompa obeti Sompa if say ya ba ne pa bene so anya asem ketu akura I was your way a hot bite. Na nkomo no aye Sompa obi bus. Eno ho nkomo ne ye bo no join me live. E wo Facebook no so na videos ne de ye de be mama maako antonkopem se no nsia bebo no. Na se ye ni nyina na me ne wo a. Anke ye ka say na ho soso akọ Facebook ho. Na de ye ke na wo jotin maako no wakọ akọtena se. San se wo kina na chade no eye bocho. Mento na menya ni free. Yes, menya ni free. Twisco menya ni free. Me AKOSUA won mo twati a. Won pere na apede yi. Nyame yad no kina ma yenhia na yenko marketing manager ho na yenko kodi nkomo yira Nicholas kwan na okina yemisa no se anyambia no enzesaya no eya 21st nko ana. Papa nyima adwe. Pacho mejo so. Wa bre papa. Enya se wate. So wo se ya sha se nyina kuru ramze kai. Nyasa nketo ma nyami shirawo I was say your Bob modern to me ton ye hu ye sure because radio stations na one cran ha no ye be adunum mienu 52 wow na the way I name mate no say one pe strategy a betimi aboa ho be kiro kakra na say the anti akokan ye no ehun hia say esesa ne mu kakra enti say ye morning show no eye bibi kakra nti I say I confuse nkrofo kra bebre but it is the best that you can ever have metna taxi bi mu okay driver ni say na sign na moye mo niema efa cause why some de ne ye bri o mani so sanya de obi ye ne ye bi ye ba ne pabne so enti ye wo kwan a ye fa so ye niema na eniema atoa so said ya hwehwe no pepepe and from
March 17th no up to now no ohu say enema na kototen say de nyame hwehwe say ye no. Nice one. And menim say nyame kan ye ho no de bibia so be kama. Aye kra dada. Na mama me say wo chena no na your manager ka 21st clinic one ba be free health screening. Apart from 21st no one more ba no your sponsors ni bia one more ka ho a wo chena be hu wo mani mu ana. Ebacho an enti said the manager kan no ye wo promasidofo na ani je se me wo mu ni se omo aye ready se ombe che niam bebre e odome market omom de tuisko bae no ai said the manager kan no omo an de carbell e bae so yam vita omo an de bae enti ni nyina ye dia omode ba be cha foforo omode omo aprons nso be ba be cha mama ma no je di formal no ha nti saa niam ni nyina omode ba e waso bia hia ye wo ho na niam na omode ba be che no ye nti na omode ye den ba be che sure ha no obia timi anya bi na obia opese onya saa niam na bibia no omfa na ni nkyere ayigwe cold store na anase God first oba ho a obenya niam na bi na me pesa me kan de ba ko obi ani ho a obeba ho a unya bibia because niam na do so ankasa nti obi a beba ho bia no obenya bibia afri ho a den akọ in fact mene manager eko Leicester ye kokoduru ho no in fact omo sample paste no nkete in fact me buy kra me am de bi buy in fact chiche bi say ya wow enti no obi abeba ho bia yes obi abeba ho bia benya bi akofie nice one enti eno na de untimi megina ho abra wonya hwe mfiri mu enti obi am function na adwen mu sa na bell beverages no omo nso aye crowd say omba be che ne makra ma na bu nkrofo so Sompa FM enti ye ma ya adwene nko ho se unya ba ho nko ade a obefa bibia afiri ho aye den akofie na ye wo multiple quest for omo nso so eba okay enti sponsors are ye wo na time heba time for so time heba mission malaria fever no ebetu asie se hu hey na malaria nso de se dwom wo no ye na ntontom na te ho se wo mo ka ya no pa wie numre enti time heba mission and the capsules so ka ho e pa cho ka o mo ka ho wow na o mo the time mission so be ka ho de ne nyina o de beba wow ma ya de eni suade hunu ne so na marama ko hia ma misa se we no eye radio nko a ana Facebook ni YouTube no wo kene nyame ya dom a yebetimi atwa atoma bi obi won mo a wo be pese wo be hwe yayi nanso so oni akra sign the ho hye ne city Facebook uko your Facebook your social media platforms na ubenya yayi Sompa 106.5 FM Accra ubenya yayi na YouTube nso Sompa FM live nti ya de videos ne pictures ne bra activities no AKOSUA no ye be post ni nyina wo ho etu betimi follow ye from anopa no abesi enumre ye de bibia beto ho anumre kra me hu so ponchecheku wakwa video ho no a we twa market won say the hosity no na say ya wura dwom no ankasa ya wura mu ankasa wachina de no mo na ti dwom no kro no o mo na ti mo o meti see speakers o mo beti na o mo obi abenya achede o mo tonton ne ma eni you de oba na obi abenya beverages for no market ni store o mo wurawuram Promasido fo wurawuram Leicester Ghana Limited fo wurawura shops no because o be so mo hu sa wo mo ne ma ne bi woni bi e die nti na ne bi o be so mo bi o be ma obi wow nti no marketing strategy de ma businesses no o ma be kan ye ho no so mo so benya ho mfaso etinye se bia ye nko an ye ba no ye wonwumako bi ye boye chidom ti God first ho no e ho ni ma ho ne mpose ma me e bia na obi hu de abusia mo Facebook ho no Sompa 106.5 nyame ya no o chena ba bia kodi dwuma ni ho no God first coast to din na aba no e ho no ene e bewo na ya hyehye bibia kama enumre no kra ne enumre ne ya hyase ne ya setup no
na ya chance ya ho adwuma den say na be betimi aboa ma ne manso akoyie ede amaye enti na compound no so ho no so enti ya enam say eye shop nti ya fa half ena omo ma ya half no mo so afa half anti half no enti ubese obeto ade betimi aba beto ade if say enso obebo omo adwuma ho dawuro ama omo pa na yenso ya fa half no na half no yenso ya ne sponsors ne yenso ya fa ho na omo nyina nim si eba shop say wo ho nyina chance free god first ho ko nyina omo fom opposite ho nyina adehyeman ho nyina obi ate yenka ye kokasa wo community radio ema omo hu say ye eba etu omo so mpafo ye atwa mu enam say ye eba no enye se bia identify na eba ye eba ne pabne so ankasa wunya ba domi dwom ho nko ade a ekina no wo nso benya bibi e de afrim wo nso benya achede bia wo de be kofie e de akwakodi adanse enti ekina de agro agro ni poso meba wo nche biem na maba bebisa o nyame yadomo a wo mo aye invite wo mo na afei de ye hwe ni mu se wo kina no ankasa no ebi obi won mo a obeso ode na yire bi ba ono nko antimi ma ene ade ho nsansam te sei afezo so yebenya akonya wadwomfo ma na mema no wo mbetumi a kire won madwene ana eno ho nsem no yebeba ho no ansa na wo nko na mene opon checheku enkodi enkomo ansa opon wa joy mejo so mame mo ani adwuma wo kwadru ye twa ye mfonyini se yankasa na eho ne sitie na kire ye se bia ye mya ya wodo a ade hye no betimi afiri aba no ba bi ye wo se wo mudura wo mugina meda se mame eni akwenya yi se mi gina eye aigbe coastal bia ya nyankopon eye adoma wo chena dwumedie kese asompa ya bo ho dawuro be ya bosome ntem ne yenu wo chena dwumedie ye de ehihye so na mu amunim bia ye a mekasa fa hu se ofi eye domi eye railway ne so ene wani kire domi market ejom kese ni mu a ubedu eye adehyeman omurua bank ewo no mu ananse eye misika building no mu opposite eho ena se dwumede wo chena nyame ya adoma eba so na no konsem ni ebira mi bepie mu ewo eye ahadmu sei no ejadifo ni bi mpokura de no mu ni se ye ne because omo ni se wo chena ye tia and ye dia abe menyamenye nti bi kwa yo ma gen sen komo be ne na wochina no masan so de atie mu ana tese ne afofida no management na adwada no na komo de atoa so nanso me chom se wochina ana eba so no omani ajepa ema obe hesani ahonkeka a wo mo de gi eye flyers nkeke mpokura ye tete ya edi adanse se wochina ampaya ebedwa na ye ne ye mame baako a nyame ya adoma wochina no dwumadie mu no nenimu pen ena yebeti ase yebedi sa dwumadie we ye ne ye mame eni nkomotiawa na ye misa no no so na oboabo a waya wochina nyame ya adom ne ye ba wode bedi eso mama ye mo akwa baba sompa so mo aya no die wa no dia mame mesere wo nyame ya adom a wochina obobo aya no ene ye ba bedi dwuma no enya sa wa ho boa a wode be hia team no anything. Oh, my invitation be dear, what Mama will be space among your bidya, Mupedia. Mama Yamisha. Yo, that's it. Yen, I will be can't you make yes and say, AKOSUA media beyond my would be one mamma, you must soon be say. Send your hand with you busy, no. Watching out what they can, I would be best to make the news. For Nika catch my watching out flyer now, Shasson. One part when the bed changed out, the moon. Oh, but AKOSUA Abena and I may one any pastor or Pastor Ojo, Pastor may one so. Yamia more China, I put for now woman in our flyer national. Watch now the home, and your hand will see the yet the bar. There will be bad with the applying and one country and everything. Oh, but so I'll be smack at big poster. I go to no be any more domiatic. But Uba build a blue black. That's your God first poster also. Then one on the other say, that's a papa. Ye mami, or no, and Yamia Duma, watching we be a quiet at my and say,
yɛmra medi dwuma no na yɛn brother bi nso wɔ ha no sɛ wɔn nso no wɔkyerɛ no sɛ ne bi adwumadie no ɔwɔ ha no sɛ ɔno nso bɛhwɛ adi dwumadie no so ɛnyɛ nti ɔno nso n'ano didie kakra ɔpɛni yɛn mu akɔ baba ɛyɛ hot bite kaseɛ so na wɔkyerɛ nyame yɛ adom asompa anɔpa na onum ɛkɔpem anwummere na ɔnso sompa yɛtiti yɛn kuku ne yɛn kaka nyinaa abɛbie mu aboboa no ano sei yɛn na ɔbɛka Sabe show me in some babane and more aboma did man for say. Why crado? I have got a chairman. Or say I mean adoma in penifue banet dosu. They pronounce on what so be dear woman that they been must be a woman that. But can one or shame point say but when you who ba when you edit me aji. Look they say a link to me who I could say what Agyeiwaa has but my dignity papa me who and or sounding a bit chat selfie. Stop it, Pepe. Trying to be chatted. They make out of people. And no, go for a woman of life in an or 10 Aduma. Also by your channel, they we no channel the empire. It's show up one with it. And then empire a bit. I have one. Let us say, okay, man, I mean to the Hungul when you now a year at the phone in Shua, or would you a year a one on so no yadi, and common so. Anytime or China, a year to make the say Sompa, ever be a year when Mammy, your person. Let you say a Bristol, Mr. Bristol. More Yammy Aduma, or China, we give it a head now on Yema to make a day brown, then of a cafe. Oh, me need you home, and the second home a Reverend Solomon drew into China. Me I prophet to grow, but trying. What you know, but trying. 101. But we won't buy my yesterday number for me. See, don't you know, no going to the mesa. Mateno, no, Papa, no, the man, what you so our Charlie, the Senate, Tibiano, Ubena, Quena, for so now when you want Eddie a year in Combo. Never may pray or not be already one man, one corner. Of any Yamako about 5 cats, there's Sompa 106.5 so. Mejamoso. What Yami Aduma out on Yama have sort of over Yama. What Yami Aduma to get change it. And a day pen or book one. Oh, Sompa, dear, once a dinner crash and wanted that Sompa. And they were almost small minor. I will Pamu, and the associated more Pamu. There, I owe nothing. I didn't know when they pray. Our mother share my areas, you or person. Agyeiwaa. Oman Yansa, yes, you put more than Tanasupine. Wow, Yansa, or money India, or Moshema, yes, at least, and yeah, we can say, Unim Grandpa, Unimina, and they are willing to accept them, and they are sure money. Yapandiago by a Tom, and anime. I have a fine. Mr. One more for no. Yami Aduma watching and I check the bread near the better. And I don't watch the banana jam on it. No. Why no one watching Yami Aduma? It's a woman. Then you bring up on no company. Me actually, me Omudin, the mission enemy. AKOSUA Mambajina, Metacho, and AKOSUA Agbo Agwa me but me show mo pa it sounds so and come Sompa and na Chapo nyina me show mo nyina ni mo nyina ni ye mo nyina yeah mama we dey ti mapa po na me bi so wo me nche wan say ye ni nkomo nti ayo wo so no so akọ ni nyan mo beti aka na ni nyina no so ode atudwa ni nti no mama te bibia ni obi mu dia na mama ne bo no eti ye mo ye ho fanchia nyame adoma wochina mo ane wa mane bo wopon ye da se papa sa wadom ye na wo report ente sabra ye yensan kona ye ne madam AKOSUA nkodi enkomo na manager we dey wasumu o ai AKOSUA china me dey wa ma Sompa obi bas do me dey na em say wa umpe free gift sure imagine say promise do abegina ho na twist ko ne ka be wo chebi
Imagine say Bell Beverages, womo ho no mo cheniema. Imagine say Leicester Ghana Limited, Young toothpaste in the brush free. Wonto. Wumpe we na imagine say 21st Clinic, eyo free health screening. Imagine say Time Herbal Mixture, womo so abo womo sesin wo ho. Imagine say multiple questions for abesi womo platform or mo bo adwuma. Imagine say your program see na ye na bonten. Imagine say AKOSUA Agyeiwaa kwade aboate aboduduku na osi ho na abake asha ne sunglasses papa bi na apam so de ne de na mu. Imagine say ye Ghana Today na yabobo my Ghana nsem nyina so newspapers any ade online na afa ye wi a omo tonton ne ma wo ho no ano na obrempon ne apam na omo de microphone ko omo ncha kobuso omo say asema ye kan mu hu ne say na wo so wa kire wadwene bie because obi okura adwuma wo ye nti wo nya opportunity enka say wo radio so but china imagine say woton wote wa wo shop anu ane aba maame asem ne kan no wo so dwene ho say ne age wadwen kire ye wi ana eti achede a lot of giveaways ye be charge yes wo be hamper bi amahye si ho ene ntoma papa bi entoma no so no entoma no so ayi entoma no kume no AKOSUA enye nkwada ntoma wo debi entoma so ma na waba Holland ntoma Holland ntoma ne ye de ahye mu. Wow. Now me deep microphone yama say to Sompa dwo mame. Say nyonu me be kwa mesa amoabo. Now beto Sompa TV yaba ne pa benisuo Sompa de Emma ketia pa. No aje ho ntoma ne nyoma. Na fe ma page hampa baako. Na me dia ma wo na beverages for me bela kwa so say yes gene ko drink mua na ye dia ma wo yes gene ko wo we na jajai ekrofo we bi feel wo mo na ma hyehyɛ hamper yi so me hyehyɛ ye product wonim de unique brand me pesa nwum no obi asua ne say hamper no me the all the sponsors ne product ahyehyɛ mu wow wo se me fa ne say bia bela kwa fo na eche bia benya bela kwa nko a e bia se bia promasidor fo na eche bia benya twisco nko a yaze fo bia benya yas toothpaste nko a time hair bia benya duro nko a 21st Clinic bia benya health screening free na mom hamper ne de all the sponsors ne man market candia shim wow and my ne pampe ne suo maku du esiwo sei and masanshi shebi wo small one de ultimate jina ka say Sompa is trending and message mako na ko jiko na wa china no yanka sanso yentime nto nwom ne bio amu de presenters de mo nka ho e ba say a conflict of interest the one toje mo ka ma tini da bi conflict of interest etimu de yeyi mo firim we ye tiefuo any adofo no a wo mo eba ho no wo mo we obi obeye health screening kwa wutimi nya achede na de ko why health screening no kura wo kono begola kwakwa timi ka say Bell Beverage 40% di drink we nefa ko twa wanum wow ai o jinso we nefa ko twa wanum enti yas for kura timi say jinketenkete no kwa afama nkwara no enti e kina de say wo nkran ha all roads lead to Dome. God first coastal. Ade ne kwa wonya duru ho a wo bo si aboye nsese a ye canopy enti ne obi kura na be kire now we say ye speaker si ebom ta Sompa nyo bi na be ka kire wo ye demu ankasa nti wo kira de ye bama enkranfo ena dwumade omuntu na ya hyehyede ama wo mo nyina mo twi ne trada wo de anya bia na bra na be hye Sompa se de ye presenters in your city anya bia na bra be ye free health screening anya bia bra be gi achede giveaways bebre na fa kofi ye ja wa mo akokora no na ye bisa se ase eduruma bi a se ye morning show ha what say Ghana Today e wa ha wo say enkofo fra kire wo ma dwen na say na wo mo ko na we ka say na we wo kina no de no ebe ko say yan ka kina de no sonko e wo mu ne say wo mo bie wo mo shops wo ho no na be kire wo ma dwen wow I wo ton ade wo ho because ade no ensam ne ye ka no wo te speakers no wo mu nyina te be bia metimi a kire ma dwen metimi a kire wa dwen ti say nya fe na nkrofo serial callers fo age fun ya boso wontimi frɛ bi dabi we de kire no wugina wo kodu no ho amame mampanyina sam ye o kan ye AKOSUA boss yi wo hu ne say na afi wo wa kire wadwene apam the microphone bebra na obrempo ne bebrew e ho no ane wa kire wadwene ni aba papa na yesi Ghana na efuo se yes no mbeto so afi o so enye no kure no usasam no hu ne sai mampanyi se constitution no pese wo sesam kakra eno so wada wo mo eno so hu ne sai eno enti wo wo ho no na adwenkire no ye de bema wo wutimi kire wadwene kure yie mi hu se wadwenkire nyansa wo mu o ye se je me marketing manager
kasa Jennifer ko said we say che wadwin de sa small packages ni ayesi wo be more than 50 no je wo de na je ba ko na fa ko ohianto ma ebu abasa Jennifer ko wow eti wo kira de eye ba ya ba o magye ye feso ye ba nkran no so mpa akra ba ye na mekan ye ti wo kumase ye be pie nkran no said o masi agye atomu agye ye feso taxi na wo betre mu o mutie shop na wo be ko mutie trotro mutie fom no wo kwa said o musi agye so mpa atomu no nkofo se mo ba ye mo live worship kura ne kumi obetimi ka se mo ye live anopa no nkofo ye dede no na mo de mo kanya nsasam mo mama koma kura tomyem dede no ma so mpa akra ma bete so mo morning show no ye enye partisan mo morning show no ye dede eti anopa no mpe dede no a wo de to Sompa 106.5 FM akra pe obeti se prophet Dr. Odru wo kanya nsasam gu tirim o se tie o se wo be blow the nonsense out of your head na futu anopa no kwa newspaper review ye Ghana Today futuo ene akwankyere ni nyina wom eti obehu ni nyina e wo Sompa nyame yadomo a edome ebra ye boy ensese ye page studio nankasa e de abesi abonten nice one na manager mede wo wie kra no mame misa se ye sponsors no ye mo bo won so e na fe ye na won mo ase na fe ye monwom no baako fantato ye sponsors no e hwan sponsors no yes ene edikan omo na ye title sponsor ye Lester Ghana Limited omo de yas toothpaste and the brush abano omo na ekukuru ye e de akosi dwomo wow omo kukuru ye pa na promasido omo na toaso Twisco okay omo anso na de cowbell e kina de omo de cowbell pa na ginam cowbell e kina omo de cowbell pa na ginam omo ana ye Twisco omo anso na ye cowbell school fon kura e won monya o jai omo ma me no me papa no mo ba omo wie school e tu ba dia na so say me ba sa enyasem ye program ni nyina so ye be chade ye program ni nyina so na omo so ne namu sa omo so ne namu a tinyasem ketwa e ti promise na fe na Bell beverages Bell cola ne ya kaka ho yes ene bella kwa wo munsu ena a time herba malaria fever duro no okay 21st clinic and free health aspect commandant ni originator wow and a multiple quest so mo na ye platform no be mount dia maye enti obia wa panioma bia no wo chenyame adom abraye ho e wo Sompa God first one more yes coastal hono a omo fe na Agyeiwaa store coastal yeah nice one na wonyom no mama mo na last but the last na me fanya mo kwa me ati that's Onitim bie opue ya wampuo ni kwao odi enije ni nkwansha Abrabo mu afutu nyamsumu ani daso ade enije abro ni panyina Sompa ba ebesumima Sompa TV yabo Sompa ba ebesumima Fala fiti no to Sompa Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu arada efisa gudie munsemo ubenya abrabo munsemo ubenya nyamsum munsem ubenya anijie munsem ubenya enumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya Sompa dibra ubenya ni nyina ubenya Sompa TV ya bana papini so Sompa die e market ya pa nice one Sompa die e market ya pa mempanyufo yeah maye ni nyina ya dase nyame hira wonso na o mama hoden amen nimdie ni nyansa no da ye so no amanya no a muguswa na mo tretre mu no nyame emfa no musa amen na ebinsu nyina yeso hira monso yadamase ne adwuma pa a monso moye fise munimu a enye mafa Sompa esi mo stress was odi abokashiri abaka esu di abokashiri na ebisu di esi wo machi ebisu di esi wo mabati chese obi a tantam aboso eti nyame hira monso na akoma pa modi adwuma no yenso management ye ni so pi
It does. And Mamma Mokwana Monquema home. It does. Yes, it does. I was your way. Your radio manager, Oba AKOSUA go Abwaji, and not Motening come Nanyon Hua. One of my Katana manager, your Nicholas crying, and not one mobile. Nasa Yami Adma watching a media strong Hua, a die anymore, the botaye, Nempompon so, send your Bessibia Cono, and your tessa now Modie, a family to a chadie. Wow, maybe a waha, papa, ya, and yasem get wama. No, Siano Bapa, minute no, it num. Yanaya won't sima, yaba, cause you want to sono, eba. Abusua yada se ya mamu nyina mu akwaba hot bites kasia no etwaso ede amamo na ye hyasia ye nyina ye nimse empanifo a wonum da abaman no wo mu nyina akwakohye mu ya wonom 80th United Nations General Meeting no ekoso na Ghana mampani ne His Excellency ye John Dramani Mahama ene wakasa ne nsem kan ye mu no ene wode atodwa wakere mu se kamia ye se amaman ahodo a wonum atwa ye ho hia no sebio sebibi si oman bi so na adehia mo hono eto abese no na wonum pe baabi abo won hu dwape na ekamia yese amanya wonum eban a enka wo mo betumi aso wo mu na waboa adehye abroni ebeka se refugees no na ebi mu ahyase a wonum etwetwe wo mo ho wose we no potokasa mu eye hypocrisy etini wo kahye okachira amaman a wonum etwehye nyina se wonum hye na mpanifo ene adehye enkasa Ghana ma pani His Excellency echense mu se na sai die si Sudan wo hwemu a adehye be se 12 million and na wonum ho akere wonum a na wom ho yamoa enso kamia yese enkronkro na sa maman a wosenko wom tumi bua no wo bia eyi nensa sede ne sam ekoye ne sompa ento so sei famo. Madam President, I also want to draw particular attention to the conflict in Sudan, which this body has described as the world's largest humanitarian crisis. 12 million people have had to flee their homes. And when we speak of migration, we refer to the 12 million new Sudanese refugees, whom we as a global community should be willing to assist in much the same way that many member nations readily assisted new refugees coming out of Ukraine. Let's dispense with the euphemisms and dog whistles and speak frankly. It is not a mystery that when leaders of Western nations complain of their migration problems, they are often referring to immigrants from the global south. But many of those immigrants are climate refugees. And interestingly, the global north emits 75% more greenhouse gases than the global south. However, the effects of climate change are more severe in the global south because we lack the resources to address them effectively. And so when the desert encroaches on our villages and towns and they become unlivable, we are forced to flee. Ghana man penine His Excellency Yewra John Dramani Mahama no disem wabra 80th United Nations General Meeting na ekoso no wakasa asiye ena sompa ya dani achiri ede asomwe na kama yese sa enhemudie yase no United Nations General Assembly onga nase enya asamaketo abusua enkomo a yema mpanin John Dramani Mahama elboboso no kama yese amampanimfo bia ne ho a otimekọ ho na watete bi diama empanimfo no se ade na ye dabo a wo monka ne pain se ye dabo na mo ma mo nkonko se we die se twobi eno nso a ase teddy bear na nka ya akose dabo de ntia wo kan we ne se Israel ene Palestine fo sesa wo mo asesa bo aso ene emonto kwasem a ade anchi bia na topaye ene edi ehim ewo ebinum nsa aseso no empanimfo nso kire wo mo se aduasa esanse wo mo General Assembly bu te nyina ne se ba bia ho nwobedwo na wo mo nka se wo sasa ne ma no ejaye na we no wo ka e de amagaza. Our world is currently experiencing a rise in nationalism and economic instability. There's a general breakdown of multilateralism. Various acts of aggression have been committed against the sovereignty of others, and nations are attempting to circumvent the very safeguards that were put in place to prevent large-scale global conflict. These conditions are all too similar to the ones that led to the League of Nations' failure in fulfilling its mandate. The denial of visas to President Abbas and the Palestinian delegation sets a bad precedent and should be deeply worrying to all member nations of the United Nations. Ghana recognized the state of Palestine in 1988 and supported a two-state solution to the conflict since then. And I say, contrary to the claims of some,
a two-state solution would not be a reward for Hamas. It would rather be a reprieve for the hundreds of thousands of innocent women and children and people who are facing collective punishment and forced starvation for no reason other than the fact that they are Palestinian. Eno Ghana Mampeni His Excellency John Dramani Mahama watch say ewi President Mahmoud Abbas wɔn ka sɛ yɛma wɔn ne abusua visa ɛma wɔn nkɔ America nom ne ne ɛka ka ho yi no ɛnya abrabɔ papa. AKOSUA toa ansam no ɛso Central East Regional Police Command no akyere owura bi a wɔnyɛ mfinhyia no aduasa enum ne din ne Benjamin Owusu na wɔn kyerɛ no a na sɛ abranteɛ no ankasa afra posifoɔ sɛ akronfronfo ababeto ahye no so won mu kunu anie wo mkoye ase woboa na eno chichiru nti na ma posifo akwache no na sane ye hu nkyeremu ekoye no DSP Victor Kofi su wono na edankita wodie so Adema Central East Regional Police Command na nkyeremu de ba ni wo kyeremu se September bosunda na toso miensa awa afimu a be se awia no miensa ne mu no na won mu nya call eye Millennium City District Police Command no enya call efiri wo wura bi ho Sir Krachi bi attested a message. Sir akronfo ababeto ahye no so ewo ne fie. Nam so nti wabasrada senka won betumi akɔhɔ a anka beboa ampani ampa. Aposifo abo anan ya won mudi akire ekohu Krachi ya wofrɛ won mo no. Ene won mu nyina dase. Ene owura France Benjamin Owusu ne fie. Won mo kɔye no won manko ankoto Benjamin ne ofie hɔ. Na ebra won mo bowura fie hɔ no. Ene mu se mogya bi asoso. Efie ni mua ne yemua ne hall edekɔ ne bedroom no se sane emoja sitie yi die ase nipa no yaba abedi na wu ewo fie on ya pagya ne mu no edekɔ entiama aposifo yam hyehye wo mo pa enam so nti wo mo asesa moja ne bi ede ade ye moja no ho ayese ɛwɔ sɛ wo mo konom kɔ ye moja no mu nhwemu hwesa nyam bia no eye nipa moja anasa te sɛn na ebra posifo ko ye won mo nhwemu no ya na won mo ye no ano na wo mo ni daso agu edi akire se won be hu abrante France Benjamin Owusu na wo ma hwasa nyam bia ne mpom no ete sai enokore se wono ana ni moja na gu fam no ana September boso nda toso num wo mo kire se sabere ni mu ano mo fra abrante no a na won fa wo mo fra no a na won fa na asase no wo de kan yi sim card no a na wo yusuo na wo de ma ye fra posifo no odi kan yi firi so nti wo fra no a ye se fon na dum a kire no de sim card ne to so no de ye call ana posifo tracy ya na ebra wo mu di a kire no ana wo mkokwa kire no e wa kataman so ye no e wa santemantemu sa bre no makwa ye DNA examination e wo sa moja no a wo mko hu ye e wo wura yi bedroom ene ne hall ne ade no na awahosam no se ebra wo mko ye DNA examination wie no mu sa de no enye nipa moja eya aboa moja ana chese ye dia afore dem wonu nyina akwakosie na wo mkokochi wo wura no mu bisa no toto na no a wo se wo sheda na okokum dabo o enu okun no enu ode dabo ni moja petin ho nyina enu wo ye se wo so aposifo ahwe se anyam bia wo fra aposifo se owua wo mba abaje no anam ze krachi emza wo adwen no enkoyie wo yare na enti enam so ma aposifo September abosunda toso aduonu nan no wo mo che krache no kire se de waye no kra no ha adwene pa na ebetumi adiawu ebetumi ha adwene nam so nti ye kasai Central East Regional Police Command wo ma kire abrante e France Benjamin Owusu ya wonya mfinhia no aduasa num se wakokum dabo edi aye ne bedroom ne hall nyina no wabetwa ntoro akira posifo se ya che no ache se ye kuno enti aposifo mra meje no na so se dabo ena no waye ne sanam so nti aposifo afasa akonya no so wo mo bakoko nyina edi akira Ghana fo se wo mo sere eduru mra bia me so aposifo ahwe no anhwe ya ebia na bedroom rebi na wo hia moa pa na so na abefre no monye so wadwebe wo so ma hyeda na so na de wo ye no ena nam so amana koba na sanam so nti o mo sere se wo befre bamboni bia aya yahwe yie na hwase de wo beka no eto asomu ana
War and some from no World Bank wanum at the report to be about woman shemua wanum esa wama ye ede pefe efa amama ya wanum ya Ghana eka ho ebi na wanum akyere mu say wanum efa oman bia bako na wamu shemu se oman ya sebio wo tumpon na afa waman ya ne ho ekyere no pa na Ghana wanum shemu no etifidu emantamu wanum kyere mu se wamo hu ahokyere be se wo hamu nchichemu ebu pen aduonom 50% na upiemu ewo upper east upper west and afa northern region wanum akyere mu se ahokyere bubro ekum adehye eho wanum ese bra wanum enya hye wanum hwehwemu ase no empanimfo a wamo wa mama nyina ehyase se wanum ebo Ghana baso eji Ghana yoyoyo esanse na yempanimfo kase na wamu kyere mu se wohwemu a asede economy no wamatimi expand ama eniema ekwoyie emfie kakra enie wanum kyere mu se na eye between 4 and 5% emfie bese enumu na wanum kyerechye mu se eniema ekwoyie no enso World Bank se wamo hwehwemu a wamaye kyere se eyiya ekwoyie ni nyina no eye Ghana anafo FM nemom atifi FM ni de kamia yese wanum niema nyina enya kora upiemu ewo northern region afei upper east and upper west ya wanum si kuaye na adehye na ede wo hyehyem empo no se empanifo betwa nidi akwakwahwe wanum se yekoso wanum asene amakua wanum aye wo mpotam ho no atumi aye yie na adehye no so ho atọ wo no wanum kirem se dabi na so no upiemu ewo anafo fam hase yi a enwuma hodo afei modern hospitals afei upiemu ewo schools ahodo mu a ni nyina no aye na eye kama entini wo mu nim se bia anafo fam nko a na bia afa bia aka ena empanimfo ekyire mu se economy no atimi expand ya nemom World Bank nhwehwemu ni de etifi ematamu ene inapuye ene de aka ho ne de wanu kyerem se ankoyie na ohia bubura eku adehye ne fa bebre na so egina ewiem nsakyeraye a aya na ebre ne bra no etumi esesa na numu ene wo ma kyeremu se de ekọ ewo Ghana mu no ewo simpanimfo hye na eniema bi a enam so emasa niema etimi sisi na wanu mo beka kyera mansan nyina se eniema ekoyie enso reality no na entisa no wanu mo no mo fa nuama engu akwemu ene abusua ye uransa mfoforo mu a Ghana Great Company ye fra wa mo Great Co enyina ma hoden a ye didi dwumai ena wo mo nsa so ena ECG fo asom na fe wacheche ama mansen anya bi na wo mo ahyase ebo amane bi enam so ama won headquarters ho Deputy Chief Executive Officer ya wono wo engineering and operations ye ura Franco kire ena wo kasei wo se sesei sa asase ase a wo no mofa kwatikwan etu agudie illegal mine ye fra ne gadamse no wo mo dwumadi a wo mo die ha wo mpapa patitu ene wo mo transmission towers no na se maintenance team boya se wo mo kọ na wakọ akoye nsesi a na galansefo aso atuo de agu wo mo so enti wo kan de akyere mpanimfo se adama wo mbe hia bambo ansa na wo mbetumi aye wo mo nwuma bi a wo motumi aye nti wo be frɛ national security for se eto apenti ana ye frɛ ya anom we de aduru wo mo abobo ano wo mo konkonko. Now the right of way clearing becomes lucrative to galamseers, and in a number of areas our people go and see that overnight people come and do their galamseying activities very close to our towers. Now the towers, you see them as just steel members, but they are carrying a lot of forces and weights, and so the foundation is really calculated. In fact, they do a lot of studies on the ground to design. Every tower foundation is different depending on where it is, and I'm sure these galamseers don't know, but as you approach close to the lines, we are coming to the point where in fact there are some towers that we have had to rush in to do some intermediary reinforcement. Ora Franco Chere Deputy Chief Executive Officer Engineering and Operations the Margaret Kwadjumaku no na ate se wo kasa wo chese baby aduru no wo mo tenatena ho a ebewie de atorenchen kese pa na bebanti wo mo a ebo ban emra won sra ba mu Onmonyafo Samuel Abdullahi Jinapo ayembra bi atwamo sofo a na wo hwe ma Ghana yensa se ne nyoma odoman komade atom yeso
na wapanyipa na no atum campaign ahodo manfo bi no moye na one more state of emergency no dia aduro dia wasa Ghana ban wotumi declare bi ese ne be ya yensu wonso ne yakwa ebretuo ne betumi abɔ ho ban na galamse enyemoso na ano ananam so ma panyipa no na no atum ya wo kyerɛ sɛ we kura no dia waso for yensa ase ne nneoma odoma nkomade adom yeso aba bɛka no edi adanse epefe sɛ Ghana no ankase yenyina yie afa ne galamse ho nsensɛm no yentumi nko na sa ne nkire wa ha ase wa pa wasrafo dom ne bambofo bi a wo mo kwa akobon pempe e wo man ne yensu wansu aso nam so nti ane na won mo nkan so duai wo mo nka ne pɛyi na o manfo nyina hu state of emergency no ɛno ɛna ɛyɛ adwuma yi. It's very much the same as the declaration of river bodies and forests as red zones when I was Minister of Lands. That's exactly what we did. So we will wait for the details of the security zone and what it entails. What will be the contours of the security zone declaration? What is it going to mean? I mean, for example, when we declared red zones, we went as far as burning excavators which were found 200 meters or so from the banks of all rivers of Ghana and forest reserves, and therefore it will really come to what the implications will be. But the declaration of a state of emergency was a clear commitment by this government. This government committed clearly. This was an electoral contract between the political party, the NDC, and the Ghanaian people, that they believed that the declaration of a state of emergency is the most effective tool at fighting illegal small-scale mining. So that's what people are calling on them to do. I was your way. I am maybe a chamuswafwa. Washo ma Ghana yensa sene nneoma odoma nkomade atom yeso Yero Samuel Abdullahi Jinapo wo efoma gudi a yesu ne kwanbone so ensemo na busua yedaso agina ononyafo ya wakasa yi ayo ononyafo kojo ponkroma ofo ase ayerebi emra hyebedwani no enkane no na wono ene suani a wohwe information ministry no eso na nsemo a woka ene sei kamia yese National Democratic Congress NDC amanyuko ene ye mampani ne His Excellency Yero John Dramani Mahama ene ne mpanifo a wode wanu atuatua enwumako ahodo nyina no asede galamse no wanu muntimi nya ho hwe wo ka kire empanimfo sei sebio galamse kono enye se bia ye hyehebo anase enye kasa keke ena betumi asevi yen enye kasa na beti nsuo nani enye kasa ena kwa ebretuo no ebema nnua na besisi wo America Malaysia no wona matimi aye enye kasa ena ebeboa ama bibia etumi akoyie wose ebra na MPP amanyoko no ewo opposition no NDC amanyoko epeso wo beje akonya ne tena so no empanimfo hyebo esesa eli 246 no 246 no one mo ba ya won be ye free ho eso wo mo ba ya wo mutumi nya ho hwe wose ade we no a state of emergency na wose mpanimfo atumi ye na wonu mu nya kasa gegege ene boshe no wose kina bi se obi pedibre e wo man mu a sa wonu campaign messages ya wonu be ba nyina no wo mo hwe no mu scrutinize ni ye na no na betumi aboa so man penny be o serious or the bosumi ahe na be so bogalamse ba akokrampo de ono 6 months ye ba na be mo no ye do 9 months inti by omo standard de omo ka kire wo se koto abama o wo civil society ni wo media ni asofo eti gu krom ye ka bibi obi ase ontie na age say the state of emergency aba because NDC for attenti and no ba ye no state of emergency no me se we bru ba ye de botechi na no na de boba susu dua modi susu akufo ado no and no na was Ghana for this so we sofo na sa brand wo call demonstration ni be state of emergency a then the we jai sa argument no na wo de wani akotire baby foforo mo say state of emergency now so me nkono ni moye openi okasa ye ayofo ase ayerebi emra hyebedwani onenya fokojo opon nkroma ene onkasa nwei nemo we de wo ka ede akwa daji Mahmoud Beba omi aboboa no na wo busa wo defend o ebino mo se ade na mra hyebedwafo sabio sade yesono ma kasa ma obi anyinanim na moyi monim se munyina amota daji Mahmoud Ba omi achi titru ene apoema ntemu mra hyebedwafo be se dunku na wo mo yesono ma ena yewura kojo opon kromo afasen ayerebi mra hyebedwani kirekire nsenum ena wo chese se ye ka de nsokota ne ye gifiri ne nsemu a eya daji Mahmoud Beba omia wona na edi sunanim eno achi nso wo mo hwe papai se de ani timo abobe wo ne ne pa wo ne mu a
ene na de onim to na ye de na totre na no na wo se wo mota na chi na wo kire ne nsem mu sa abre kro na so ye nsa nkyerefo fa bi na ye hwe neme bia kunye bia wo se etumi dane ni we party no na my party na nya godin na ye dia ye juma se fata as a political force in this country nti ye di kan se ta constitution no emunia ma bebre the tosumi no ne se sese na ko se no ko de okan da ko se penini fi nti animani ye wo te to aba ne yi ye franka tuni na no gina na ye KOSUA ne afi ye hihye fiti police station se de abatro na franka tu fo aye re so far ye nua no be num na ejina nti I say the frafia ate na ndani be buti the baby ano the be buntu be fa baby na no na ye members of parliament so be kaya ye try say adwendwen ho say hwan pa ni panum ye ejina hwan pa na yi na 2028 adwuma no be mere na ye party no so sene ye pese ye dane ni no ye tumi dane ni ma ejina te sesene a tetefo na kopa party ne ba na omo pen ni pa be ye duesia na America no emu be ye dunum ye free epoema ye ka eduesia na wo parliament 60 or so out of 87 MPs and na ka no over 60 ye ka no 15 ye free Eastern region na ye na open a corner se no ye na na mo a ye ni anu be di nko nti enya se mu bia ye ba no Yewra Kojo Oponkro ma ofase ayre bimra sebedwani ena wo kire die ntia emra sebedwafo a wo mo yeso ma edunum wo mo nyina se woje wachitai ama Adaji Mahmood Bilbo Dr. Bawumia se wono ene nkura franka emfa masono no awosho ye kwa umano so na ya kwa kodi enkomo na awosam bia si awes kokode ba dambae kwantempon no eso na Sito school bus ya na registration number RGV 2280-20 ebusia wo mo kire se adesuafo na wo mu no members no ere makomako aduosia 60 na asem kese bi asia ye kwa mo no so ne akwakodi ho enkomo ya ne nanakin ene kwa kasa na madwe me show me ya hodam se edin ye bone se ya nkasa bone ye chome edin bi chito mo boya nkomo yi ara wo sem ye si sai na ba na senso yo mina mamina fe na yetie ni se awmachi na yenya ni ntie se ba ebo eye mamia nsa awmachi eye bus bia eno free eye Huawei edi lenim echemu ewo tamale na kano edenya akonhia ewo eye anyabo uyaban eye tamale eye oti original capital engine central for your baprobo ekokopie mu na bana yekodru ye no you say eye sabas no eye Chito Senior High Secondary School eye a school for eye Ministry of Higher Education for edoneti no and about him abadenya eye akonhia na bum na echeni say na eye school mo friend we na bum na eye sorry for one the eye no Evangelical Presbyterian Church eye asafono and almost free eye Chito itre eye peje eno ewo eye Huawei sanko no do monimo etre eye tamale in the northern region omo ekoko eye asori inshilidie na konshele banza na nyeche se nipa a omo mo bebu eye nipa system no amane bono etre mo omo bia antimi anya eye enkwanshe bia ne nfa ne se emu aye din na yebisa bisa no ne ekoba en se I'm said driver no omo bedru ho no mo no essence omo sorry ho no mo time nti o bedru eye anyabo ba bia accident ni see no ye won say eye car no eye koba no ba kwa de na atra e wo lord kwan so akwakodru eye gata no ho no mo the driver no etumi e ma ledi e be say eye 1 mile dia o sinsa e na o de eye second time na e de akwakoto gata no mo Bakano enya dia kana timi ahwe entempa no omo frame eye crafty is eye municipal eye drip coordinators anka that drip machines no omo empambra e was site on na omo behwe na omo atwe ayi kanom na bra you could do upon you say eye tipa tracks bi edika eye timamufo no be eye community members no omo etimi ebuwa ya menuka no omo timi ayi kana afima asori for no e di ada pese dia matwe dia mpoze enganya nyankupa da Roma nanka jese ye nti asampa ewo omanga nambum no omubia antianto chima likasa ide omakokopie mu ewo tamalia omukokotu ye omu adwumedie no so no
Mo ane woman your boy ya wodi abraye ebusia wai ayana na na yetene gara wasamua esie emu amanebo na oboy na Sompa 106.5 kasafidie sunye yantoa ensem no eso Abusia ya kwa kopie mu ewo Tano South Mensinim ewo ahafo emantemu na asemda efri ho eba ene se Driver and Vehicle Licensing Authority ye twa wanti afra DVL adwumako no empanimfo akwakobi office foforo kra ewo bechem ye no no ewo Tano South Mensinim no emo na opani awo no oyopani kwanchefo a oda DVL adwumako no ewo bechem eye owura Julius Nikwe Kote wo kasa ye ekire mu se sa adwumadie ya AKOSUA yi eye omampani na ni suade hunu reset agenda no ebi enti na ye hunu sei na beboa ama ekwan so jojoye ensem no etumi akoyi ewo mpotam ho nsem eni. The new number plates we are going to introduce, you can scan for instant information. It will also help to stop cars if you about here so say as you restart number no already now the better you start number big and you can do and you know a lifetime number if you talk about if you share you better keep number when you come you don't number for so if you should number way now over there you go see Maria police chief number so all that has been said number plates are now going to be assigned to individuals. Openi a wakasa ye eye owura Julius Nikwe Kwete wano ni penny pa ba DVL adwumako no a wada no ewo Maigane mu enom kopie mu ewo bechem ekobie DVL office foforo kra modern wine ne Sompa kase edi mu nkomoyi abusia ene sananso se hot bite no nsia kase no ene egusu a yede mawe na mo betimi ate yenka na wate ne yie na se enye Sompa nkrabata ne bi na wutie afiri so na se wo decoder nkwa de abusu betimi ate baby FM stations na wono decoder no nso de eton papa Electroland Ghana Limited ene nti na me kanfo ama ho de electronics no won eton de ye nti minim wo brand ape bonidin okwa Electroland for benya bia mawo se ye Nasco Media Samsung ana TCL de wo he na ape enu achi no bibia ye progoma kanea ana se energy light na power timi fam no wo mo na ewo ne papa won krabata nso Ghana ha wo ba bia ebia na wo kumase ka se junction ho won sabe kan won enkran adenta barrier afi dan so run about industrial area ho ye ne me complex din hwe ni mo eho won sabe kan won sunya ne wo ho mankasim baby akendon 106.1 wono mo wo ho na Cape Coast takra de tamale eho nyina nso wonsa ebeka yen na mom wo bunu isiri na afa backso de nhwe ni mu ho a wotachiman eho na Electroland Ghana Limited wo mo butuo fre 0245 949495 0245 949495 enwumre yade be nete wo so kan ho fa koma Dr. Time da so no won fa time ento yade no so sisi yade anwodwe ana waposo diabetes ana wo de no ya akoma yade hypertension ebia na ye kidney wo sa abomu ehawo awo na anwo ana yade no yato ne din se ko ankoro fa kokoma Dr. Time da so na wo de berebeto so ama yade na atu ayira poku ase mayira na ansa beka no afi kuma ase so ebu akwa agogo woni aban school ni di animhwe 0500 727215 0500727215 and 0244 774282 midima for Herbal Center was udima for ne hwa abusia wo midimafo awie na ya show ama hoto na unya aduane pa na udia ene bema wo apomuden na aduane pa so a wobedie no wose unya onga na udi ya aduane se eye enkwan na wo ye eye froye na wo ye ebia impusu bi na wanya wo ya eye onga na ye kanfo dia ma wo wonom seasoning one ho wo mo wade ade ya froye ho wonom wade ade ya enkwan onga product no edoso wo mo anantwie die wo mo akokɔ die wo mo beef die
adeɛ ne nyinaa ɛka ho ebi ɛyɛ onga na ukɔ dwa so a wɔse ya na wapɛ wɔnom product ne nyinaa ebi wɔn wɔ bi hɔ no mu a ɛyɛ ginger akekaduro nko a na wɔn de ayɛ bi nso yɛ garlic ebi ɛyɛ onion jene nko a na wɔn de ayɛ ana bi nso wɔn a mix 3 ne nyinaa together nti wɔn ɛwɔ 3-in-1 Mr. no bi ɛwɔ edwa so na ɔse ma onga ɛma wɔ kitchen ɛnyɛ de nti no ɔse onga mama's helping hand ilele Onka na ebusie time herbal mixture enso esi yankanfo edro da coming enfa emao malaria Agyeiwaa boso eye time herbal mixture wenu matso untumi ni di ebusie eye time na me pa cha malaria no entna ho ema engine padua ne moso menjonkolizo aya na wa time herbal mixture ne bi na etu ase e de amao na wonum esanso ewo HH mixture ene capsules no ho no mu a etu nam yade ne nyina ase wo junso aya obre junso ne bi ho no mu a ase eba pewpew na wape bi abobo aya nsofita bi eta gugu so yo ba na be ma no eye time herbal mixture ana time HH mixture ene capsules no ene beboa wo eboa wo eyi enam yade ne nyina afri wo so na afen so we immune system no so a support no amana ye kama baby a ye ton abibedro bia no ubenya time herbal mixture ene HH mixture ene capsules ni bi ato ne doso promo pa no for meye 0244 417 669 0244 417 669 not time and penny for enyo so now let's talk complimented answer so I can who be nesu what the yas toothpaste and the brush etayechi papa I was your wonya be a warrior cry. Yami admo watchina, Sunny Sompa obi bas and Bessia Cobia no yas toothpaste and the brush I can hubi. Into your budget shri a sianka sanka sando pano, shri was sin ye. Nabanaka sagu biswa sabi unipanens in it. A yas toothpaste and the brush. Wonya bia, baby 0501 61 9588 0501 61 9588. Multiple questions in you. What's a window installation now? And our door installation na frameless doors na open just a bibia stainless steel no and the multiple question one more album na one more sound so mounted platform jabusie just a multiple question there bibia one more ede hu dwuma ya na kama ema wan kasa wonya mu ani je what's a bibia no ya friend way I was 0243 178910 0243178910 and penny for any ho enkomo bell beverages and so can who be bell cola na 7-star belmont and ye kaka ho nyame am watch na obanum bi no anum biem eye bell beverages one money ma pa ya wo de abadwama so no kwadwama so ba bia wo so pe bell cola wo pe 7-star wo pe belmont ni nyina ta won sabeka bi sanse ya no de a ahode wom atiapo na egina ne na so we so ane ye gina ye dan hotel ye boy de dia ka no ebeto so medo edra no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so ni se me de yas toothpaste and the brush and etwitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na won hwese mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu kretrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so abeboy midimafo pokwase maira akra midimafo pokwase maira akra midimafo herbal clinic aba akra ani o wontie passengers egumi kai mu e ho na dodo na ekro ene
Accra ne bote me demo. An ye demo ampa. The say there, edutwam Atlantic International University, America memu, about Dr. Edujamfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, Ayaresano, I am more. Oh, Mr. Minim wife your copa war. 1 year, 1 city. Need send be 2 months and 8 years cano. Miss me connection na and shut down koye na esakakra. She say what page mama hodiam bem. Connection ne wo dey way. What about the crowd? Stroke nso there. What fan small. Just say Agyeiwaa wu ani de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. And nkran so obepiem e wo Pokuase Mayira kwan no so. For doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Me Dimbafu Herbal Clinic. Wudima for ne hwa. Da obiari hia emwasron kubia ebemani ni opepa aye de change onga mama sano boafo FDA agi edwedie yin krato ya so TV Emma Akatuapa. Okre Emma Akatuapa pampa na sa Akatuapa no edachna. Oba Sompa obi ba se dwumedie ni bia. Na utimi contribute ya wonso onsa ebeka de. Abusua yento ansam no so. Railway Workers Union of Ghana. Womo na asa atworo krata de abai. Na womo se sa krata we no. Womo de tim ama amansen hunu. Ba bia womo abo won ho asie. Womo ye se wombeti atua. Ena mo niam bia enkoye ewo wo mo akatuasemu empo ne se wo mo atena fia fe na mpedemfo se wo mo ebebie kwan mu ama bosomi dunu mu rewe asan ye adwuma biu na wo mo kyese wo mo atena fia be bosomi du mienu na akire ndi se beba be ye adwuma de a ewo se yetua wo mo ka ema wo hu se ebi de wonu mu a na atu bi ebene na krata wo mo atwere no wo mo se wo mo de tie mu ama ye hunu ba bia sesei se etuatia ne beba so anase emma so ba bia kwa koduru na wo mo krata wo mo tworo de koma National Labour Commission no empenimfo aso krata num bosomi da na etoso dadu nensia na wo mo tworo ya wo boss jetire se etuatia ne beba so na wo no mo hye se ayere so a anka bosomi da etwato me kire da dadu asa no wo mo benante ye no eya asundwe kwan so oye kire ewie nso kura wo mba kwa akopekete ewo empenimfo aboboa no na nso sɛ de wo mo se hye ye no krata no kodo Labour Commission fo aboboa no wo ma ton safre won se ɛda na wo no mo se wo mba picketing anase wo mba tie atua no wo mo mra na National Labour Commission emedi ahia na we de asem no straight na wo mo ka de akere yen se ene se wo mo ka se wo mo mra mo wonsi nkonwa ni nyina no ɛda no wo mbekɔ na mo wo mo kɔ na se niema ntotɔ sɛ de wo mo hwehwɛ no a ene ɛsɛ tie bia wo mbesa so abɛbɔ amane ama yehunu da kropotia wo mo ede beti se atua no na we wo mo koso a no akase wo mo de se niemo mbeda ho fan ehia wo mpa eno achi se de mpanimfo aso wo mo nsemu a wa yese wo no wo mbehia no wo mo arehemu se enkomo papa bi betimi afiri akire ede aba ensemi ye domonti na ewo gidie nso ewo mumu saada na yehu se mo nso mo gidie ewo yemu yours faithfully Railway Workers Union brother Benjamin Esumai one a general secretary na wakope mpanimfo ni nyina ama Sompa yensa aka bi Deputy General Secretary Adema NDC amanyoko Yera Mustafa Bandi na wadi atudwa akyeremu se enei sane Yera Ken Forata ne ho nsensam so bi kɔ na ne nyɛ ho kra
sɛ special prosecutor wɔtete ho a na sɛ akwadworo ne ani ha bi aka no na ɛnɛ yɛte ho yɛhwɛ no na nipa wankasa na kɔto Interpol so sɛ yɛhwɛ no na afei asɛ yɛhwɛ no nso so yɛnhuno wɔabrɛ nim baabi pɔte pa wɔhyɛ special prosecutor betumi etu ho na mo ama na yɛ nam so nti wɔka de akyerɛ no sɛ sɛ wɔhɔ no ntime nyina adwuma no a wɔmfa ntoɔ nneɛma afoforo mɛtena so sanse ne wɔyɛ no ɛyɛ ni ha ani akwadworo. Look, if the special prosecutor cannot do Ghana a an honor of bringing Kenoforiata collaborating with FBI would not come to this country to go and come and take any Ghanaian to the US. Let me tell you, why do you extradite Ghanaians to go and face prosecution over alleged crimes, and you cannot extradite another Ghanaian who have committed crimes in his country and run away? Kenoforiata is there and telling people as if government is victimizing him and that he is innocent. Do you think Kenoforiata is innocent? Do you think Kenoforiata have treated Ghanaians fairly? I was your warrior Deputy General Secretary Jema NDC Amanyokono Yera Mustafa Bandi. Na krata every cyber security authority wana makache abana wamu chiremu sena saying wamu shishemu a wamu aye NSA empenifu a wanom AKOSUA pon ahoduomu enafe wamu a wamu quantity yasia enke ebeka se wamu nim de no eniema asebio aya wanom degu abefo tintan fidie social media no so no ebo man bokuru wanom chiremu se enka yenim se mu kosuku ana mu KOSUA pon akwa ginim de enso no ebe wiase no na niema bi a wanom posti ewo abefo tintan fidie no so no broni ebeka se de ekono ebetumi ahayen anase eye cyber bullying ebinso ebetumi ahyemu se eye harassment ebinso betumi ahyemu se de ekono se cyber crime wanom elosa wom yusu no menmu no ebekun atia yen dache pa entine cyber security authority wanom bo eye adesuafo nyina wanom nim de kakra wanu bo won kokko esi yanhye niema yede to social media no so na dache ebetumi ahaw manyi na wankasa nipa as in person se u posti sa niema asebio eni kwan sanka de to social media no so no dache ebetumi akwatia wo wanom ka kire empanifo a wanom efa eya adehye enwuma wo manyi mu nyina se wo fo obi adwuma asebi aya no ahwe na chi kakra eniema bi a wotumi de to social media no so no ne nyina betumi abo adehye ni hu ne yetimi atwe ye ho de afiri ho ebi so adesuafo a wanom empanifo mo dada adesua nyina ano no anase headmaster tibrekesafo no wanom agi adesuafo ana wanom agi afoforo aba beka ho a yenye sa checks ni nyina hwehwe adehye no achi na no so tumi aboa wase anya sa ga na be wiase no yene yankasa yede yensa ebehye no maka wanom ebokoko ache ga na adehye nyina se bibi ha wadwen a wanom kyerem se anuti na Ministry of Education elho anuti na Civil Society Organization elho anuti na community leaders wo hono mu a mo betumi consult wonom na wonom etumi aboa mo adwenkyere bi ana bibia ebro wadwen so no na tumi aboa ensore keke efa bibia enkonkoto social media na so a sabram no kasa cyber security authority wonom abomu enchemu se ekosoro enti yahwe ne yahwe ho firi ho. Yewra Steven Kankam, one year deputy director, Edema Hempoano, na Penny Yakasa, Echrese, Enuenu Yahodua, a war way Yampuano, and as you and Suananoa, Etimeji Suframa, na Edubabia, Subonka Hudu Yi, a domo el sosum, Nes house or poison a Hudu a free baby, Eba Begun so more tabi, a betimia kun and Ampate womono. Say, Galamse Jumedienti, Nina say you, and I war Bohama, say, a woman so womuguso. Womu ye ho adwumedua se enu se be na ebetimi ajejeje nsu ahodo no nanso ye ne galanse fo nkasa ente sa ebewie no enua yenya edidi enjuma ye nsanka biu climate change no the greenhouse gases and the carbon no bebre ewo yima ano no ode how bebre eba nti mangrove ni ye ndie bia otum watching them carbon no nothing what is one leaves and leaves and also they do not call one baby or one netin another soil one ne kwankyerɛ fo abadi akyira hempoano fo na wo mo ne boaboa sɛ yebenya emframa papa ɛwɔ nsuwansu ano no wakyerɛkyerɛ nsɛm sɛ galansi ɛsɛ saa nema no afɛ yɛkɔ amanone nsɛm na amra bi atwa mu French man panyini
Ora Nicolas Sarkozy yakasa yi French aban no atrose won konkoda da bamprochi emfinhia no enum wanyamponkodwuma amfanka ho na ne bone oye nyina no ayese 2005 for ade wo mu aba 2007 ebra no baba prema mpanyina konya no ana wakọ yewra Gaddafi ho ekokwaji sika twitwiridie se wode baba boa ma ne campaign no waye na ekwan ya wofa so okwaji sika na namra kwa so enti bira obetena akonya sama mpanyini nyina no na wo munya no omde ne batum enso wote akonya so nti no won mantumi anye January ni mu wa afi mu na asem no hyase no opanyin no wanya mfinhia no aduoson ebira okoduru court ewo Paris France abrochimambuo no wose woni fo wokwan bi aso na so ni nyina mu wo mso wonkodam mfinhia no enum wanya mponkonyuma emfanka ho ebira na asene no na ekoso court no Ore friend said Nicolas Sarkozy wonya akonya kasai muma yentie bimra et d'une gravité extrême pour l'état de droit, pour la confiance qu'on peut avoir pour la justice. Je suis donc condamné pour avoir prétendument laissé faire 2 de mes collaborateurs qui auraient eu l'idée d'un financement illégal de ma campagne. Et la conclusion qu'en tire le tribunal, c'est que je dois passer 5 années en prison. Et s'ils veulent absolument que je dorme en prison, je dormirai en prison. Mais la tête haute. Je suis innocent. Cette injustice est un scandale. Naturellement, je ferai appel. Sans doute devrais-je comparaître les menottes aux mains devant la cour d'appel. Ceux qui me haïssent à ce point pensent m'humilier. Abusio na chose no na French master wa hardie na ze sane wo kan wo French no won kyerɛkyerɛ mu kakra emfamaye. Assembly tie se kwaku kon wo se sa ntansa wo mode abɔ no bia no kure nim woni ho fo na eyentwa nto so na wo mo atwa to no so na sebio atentene ne pa no na wo mo mpese ebeye adwuma eye ne ngu ase na wo mpese wo mo digu no na nka eye no wo mpese wo be fiti no na abanka ba egu ne nsa na nso nyame ebedi na asamama no nyame bedi na asamama na busia roso ne yegina ya den sam ne nyina asisa fa no wafidie no de ato ha ansam wede baaye no ne tofa bo mu nyina no ayesa sompa obi bus nyame yadma wo kina ene ye pa wontuma na fe ye ko France abrochimamu na France mampanyi dada Nicolas Sarkozy ene wo mo de natum emfinhia no enum se jasa ne campaign na wo ye 2007 no wo famra kwa so ene kwaji hu sika asomfo basa ya tena sebe kenkan semi eyeme AKOSUA Agyeiwaa kwade boaten mene Abena Dadaa Adepa kofi enafe triple man ejapia Apam Dadaa yadam nyina mo ase amammo anitie adomdom ye na ochina hot bite kase ebomu yebese hia na ansa na hot bite na kura beba no na sa no pa no nsia kase ebomu no ye ne mu be hia na sompa obi bas no yato aso ede amamo ye sorry na de di ho ato aso ye nyina ye tie sompa Mamenka bibi kaka fa makoma mu hene ho nkyerɛ wo. Ɔbɔ me ne mabusua ho ban. Me dia no hwɛ mabusua. Fi awon to aso so kwa awon to aso so. Hwɛ, mamenka kyerɛ wo. Me dia ma mesere daa ne daa. Me dia no kyerɛ papa. Dia tiri kwa sabe bia ye obi wɔ hɔ. Aba, emeya hyase bio. Me dia ma mesere daa ne daa. Me dia no kyerɛ papa. Dia tiri kwa sabe bia ye obi wɔ hɔ. Aba, emeya hyase